Genesis tidunson. Na Abram di mfrinhyia aduokronkron no. Awurade yi ne ho kyerɛ no sɛ, Mene Onyankopɔn twe di ampɔn, nantimanim na yɛpɛ. Na mema mapam ada mene wo ntem, na mama wadɔ kɛseɛ no ara. Na Abram de n'anim butuu fam, na Onyankopɔn ne no kasaa sɛ, Me deɛ, hwɛ, mapam da hɔ ma wo, na mɛyɛ wo aman pii agya, na ɔremfrɛ wo din Abram, aseɛ ne agya a wama no so bio. Na mmom ɔbɛfrɛ wo Abraham, aseɛ ne nipakuo agya, ɛfiri sɛ mayɛ wo aman pii agya, na mɛma wadɔ pii pa, na mɛyɛ wo aman, na ahemfo afiri wo mu. Na mɛma me ne wo ne w'asefo a ebedi w'akyire no apam agyina wɔ wɔn awɔ ntoatoasoɔ mu. Na ayɛ daa apam, na mayɛ wo ne w'asefo a ebedi w'akyire no Nyankopɔn. Na mede asase a woyɛ so hɔhoɔ yi, Kanaan asase nyinaa, bɛma wo ne w'asefo a ebedi w'akyire, sɛ daa awunyadeɛ, na mayɛ wɔn Nyankopɔn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Wo deɛ, di m'apam so, wo ne w'asefo a ebedi w'akyi, wɔn awɔ ntoatoasoɔ mu. Yei ne me ne w'asefo a ebedi w'akyi no ntam apam a muni soɔ. Ontwitwa mo mmarima nyinaa twetia, na montwitwa mo ho twetia, na ayɛ me ne mo ntam apam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na ɔbabarima biara a wadi na ɔtwe no, montwa ne twetia, mo awɔ ntoatoasoɔ mu. Deɛ wawo ne fie ni deɛ wɔde sika tɔɔ no wɔ hɔhoɔ biara a ɔnyɛ w'aseni nkyɛn. Twa ne twa deɛ wawo no wɔ fie ni deɛ wode wo sika tɔɔ no ntwetia. Na mapam atena mo honam mu sɛ daa apam. Na ɔbarima amomonoto biara a ɔntwa ne twetia no, saa onipa no obetwa no afiri ne man mu, wato mapam. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Oyere Sarai deɛ mfrɛ ne Sarai bio, na mmom Sara, aseɛ ne ɔhene babaa. Na mehyira no, na mama wo ne mu ɔba nso. Na mehyira no, na ɔbɛyɛ aman ahemfo bɛfiri ne mu. Na Abraham de n'anim butuu fam seree, na ɔkaa no n'akoma mu sɛ, Wɔbɛwo ɔba ama deɛ wadi mfirinhyia 100, na Sara wadi mfe 90 no bɛwo anaa? Na Abraham ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, O sɛ Ismael benya w'anim nkwa. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Ampaniampa wo yere Sara bɛwo ɔba ama wo, na wato ne din Isak, aseɛ ne Seruɛ. Na mɛma me ne no apam agyina, ayɛ daa apam ama n'asefo a ebedi n'akyire no. Na Ismael ho deɛ, matie wo. Hwɛ, mehyira no, na mama no awo, na wadɔɔso pii pa. Atitiri 12 na ɔbɛwoɔ, na mayɛ no ɔman kɛseɛ. Na mapam deɛ, me ne Isak a Sara bɛwo no ama wɔ afeda sɛsɛɛ no, na ɛbɛpam ama no ogyina. Na ɔne no wie kasa no, Onyankopɔn firi Abraham nkyɛn kɔɔ ɔsoro. Na Abraham faa ne ba Ismael ne wɔn a wawo wɔn wɔ ne fie nyinaa ne wɔn a ɔde ne sika tɔɔ wɔn nyinaa. Abraham fiefoɔ mu mmarima nyinaa, na otwitwaa wɔn twetia da no ara, sɛdeɛ Onyankopɔn ka kyerɛɛ no no. Na Abraham adi mfrinhyia 99 na otwaa no twetia. Na ne ba Ismael adi mfie 13 na otwaa no twetia. Da no ara na otwitwaa Abraham ne ne ba Ismael twetia. Na ne fiefoɔ nyinaa, wɔn a wɔwoo wɔn ne fie ne wɔn a wɔde sika totɔɔ wɔn wɔ ahɔhoɔ nkyɛn, wɔtwitwaa wɔn twetia kaa ne ho.